Too much GH nie. Ghana for ahwefo etiefo. Onipa bi a won subscribe e wo too much GH no. Subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so ena ye de bremu. One God nie. The only one God in GH. Eho ana de bia mehwe. Abrochefo ene Ghana for mo mo wiasa fa na me recommend emamo. Too much GH. For any adofonum, Mima Obibia Aquaba a day about too much GH so Ghana Wahala Jumedina and so Muniaba a Kwesi Kapa Mede ever some mum. Abusian said a nimuno a year expose a coso a war a year war mayimu efa a D4 a trophy and as a trophy D4 woman no mabonia woman will sumasi bukata womu bu efa or mubu womo a church members efa a so a year a quanchirem ene eye miracles a womo ye no womo ensori dem ani nyina no eye azan eho enyoma ni nyina ne fare by efre ye honorable Kennedy Ejapom wonde obinim ena ehye ase nanso so womo moba abonti nyina bebeka no womo ba asofo ofofro krampo edin krampo na yesto eye Bishop Daniel Obinim ne din egusu epie ewomu demon breaker eba ya obeto aso free baby a Kennedy esi ye no wono so de asofo bebre edin ebebetu eja eye Ben York mo akwadwo sapon ne eja dano Pastor Love mo mkeka ho we ema eye yenua bema ba konso no so abusuan gold Obinim eje ya wakunkum abusuan fo wo mudi gold ne koma ne nya wono so de ne die ebebeto aso na watwi mu nsusu nipa wote eye the seat eso e wona tu eye Manase world changer na eye ejoada no obiebie ensem eso edefa eye Pastor Love enoma woye ekwan wo fa so edi nnuoma like woye ne nnuoma efa ema wo pe ekwan wo fa so ma na yire ye beto ne mo na ne ho nkoni be nyina ne nyina wodigu apono esom na wo wie ye no so wodi si eye wo pambo so fa ne nnuoma ne one abruku ne abruka eho ensem na ena dan so nipa wode no ebebesi eho a wota eka ne ho asem biem eye Ben York ai wono ne ho asem na mobeka ya Ben York yi ni din epiemu ewo demon breaker first list awode eba bonten no papa yi ba bonten edbetu edwa ese enya de se wonim demon breaker ewo bebia na wonim no woni ne enye endi juma eda woni ne nko baabia eda woni no entu anamo enye bibi boni biam ni nyina enkonkoda na Ghana forcing ebia na papa no kra e na wo count mu ma yenja na ene de eye Manase so asan ede ababa so abiebie ensemani na chese ono de wako deep ankasa Manase de wo ba na chese wo ka wansem a wo fa wudi wusi wono ma obe make sure so obe koro wo afri wo soro akosi wo na se wo humfi ya wonja wo ye nya eno ama wachire mu e de ababetu edwa ekwan ya wo fa so enim eye Ben York ene enoma wo ye no esuma se ne enkwa akwanchire bebra wo ye a wode etwe edom eba wo mo asori na abusuan mo maye nkonkotie eye Manase ne nsem na wodi egu apono so so for Ben York adura no ye nwanwa na wodi me de minim ni fie di prefer na amia na amia oye fatini ejemsa fatifudi na se ekase na yawo ye na amia sana ifre no na obi a minim pa yi ene tua na mo bebre mene no edam pa ba ko so sore mene yo kwananti for almost 20 years Ben York eno a wo bra be mo ni di no ene tris be mo ni di mande wo kan se oni mi ba bibia wahu se ka ye ebere wo mu na ka wugya tum se obi ni Manase a wo sofo yo kwaso a wo frɛ na on confirm keke eka course be bu so a mo se osofo yi na ade ba ko mu slogan a wo so mo fa ne se ugbo ni dia wo se minim no ugbo obi ya dia wo ka se minim Manase da osofo la wo ya wo na ma wo je no ho me na wo Ghana aya wo ma ya wo ka sumunto ya ese de social media wa ja mo so a wo de me na mo spread me Sasa for one sakwa wanya so great Ben York so dia na mo no ni tu e wo enye ma bebre me York aye de do so gwagu York men no aye enduro so as ye ko abosom so ebi say create fake miracles
say ye fake items atontɔn say ye create fake testimonies many Benyok aye bebree for almost 20 years near beginning Munua Benyok anante wabre. Last Monday, yes, me yes a teaser of a deliver. Yeah, we hear comment to be said. Also for be sabi obie or painful be yam. and yes, I Benyok yasam and America. Some who sell idea non so bano. And why I say your Becca so be said a big daddy maker Or painful you be yam. or some of the channel say, what's up for you? I have fed Benyok. Ọkọ Bishop Daniel Kodo Obini Wichai. Oh, Kumasi Busori. Never in the coy. Wọ́n ní ẹ̀kọ́ Never in the York and a call Busori or Bishop Daniel Kodo Obini a fee. Now, what do one man? I saw no any feeling in our one word so. It's an opinion fear who will say, and I saw no wedding. Now, some of them not open my apega, our craniama air cosuba. Bishop Daniel Kodo Obini say, oh, Shamia. As long as you can go to my woman, Papa, what I say, Papa, say, I told you. Papa, it's no, when you be a call, Bishop and the Kodo be in jail, say, oh, man, I'm quite sure. Say, I want to swap Pida Wahano, was meant to be a Pida. Now, I'm changing on a for crowd. Say, yeah, play a dumb, and you have a good a dembo. Not a dumb national. Yes, I am a Nipana woman, Eddie is through Amaye. Etino yakoya no ana bisora de ko do bi ni kuta le donsi mo oyi tu o ma me one ana ma yok one ani etina ne ho no that very day no was a singlet white ana was jeans black color etino yeto no ana obi sa yok say eti ben yok anti mi dia na no so mana si dia wona ni kwa me ni ye bibia mena ne ba nan akwa nan ye bibia to ha no ma eye hwe ana Bishop that they could do in ever catch the Benyok say. On the kitchen was said, on a couple of cra tuntum, a yet black white Makukra enemy, or cra tuntum, fit up by one as a Calabian Freddy. Now I'm waiting, what are not ever could be. I'm a yaman in Subi. Now when you should the bar, when you put me in Sullivan. Abusiafo wei ene ensem a wokan ye e kire kwan a wofaso enim eye Benyok na Bernard York na ene nyoma a woye akwankire a woye ene wo pemfo won sensem a ebebeto edwa mrebi no minina wodi egu akwamu na ensem wei ekoso na chese etiefo ne wo ma no wo mo ehwe na wo mo ebo enyosom na wei ema panyin a na yebeka sa asori bia ye wo elder ewo ho ye wo deacon ye wo deaconess ye wo mpanifo a yesisi wo mo ewo asori ni mo bi ye group leaders ne ho nkoneba na eno na elder wodi eye Benyok achi emra na wo ye na asori ni bukata ho nyoma no wei ema chese wo no wo eye USA to be precise California na eho na just wonu susu efresi mu ekyereye ma ye hunu se ensem a ekoso na na ase de abrante ye ne ka no no kra no wonu kra no edurume bi se asore no sasam na dum so wo ho no wonu mpo ede ne generator ede ma Benyok ma ne de ye asore na just wonu ye ka wo mo boa ma asore ekoso anko no de nka ne timo fine na so abrante yi ede ade edi no eno so mo ma yinkotie ensem a wo ka ede fa ho also for Benyok what can I say what playing kwa best now they call okay Benyok what can I say and I'm a to be so analytical answer. Yeah. Yeah, that's a power. Now, in a media, I don't be the issue for a sorry, no, in Kunyama, Saturday, Sunday, when I'm like, may you okay, so more. Now, another baby was on the end of the granny, Miss Diamond, you will be a Marcus minimum makaka ana metra homa obi a go school ade ni san ya be the new quarter make happen with now yes I see and never been sana e course o ko ye elder as work and am to be na no asori ni 2 year
elder of Samba, no, you're elder of the church. The decline. Purpose from you must call you be a white yellow. What you may do, tomorrow. Let me go. The Richard will be a new body again. Captain. It makes very what it doesn't do. I will be in my own what you are and then conducting. Let me go that contribute to you. Now, all you know, if you need to bring $50 and a top. We might make company citizen for what you want to make the room for $6. And divide. Then you're You do what you need now, make. There you go. And yeah, you put here. I do the damn out here. See, we get 2 feel like the beginning, so I mean, try to wait. We try to order one. And then try, you be here and go over here. And now, I'm not sure I'm going to say a very helpful to the team. Good there. I tell you, team. You don't have a pie, you can. Yeah, I tell you, my, you see, that kind of thing where you go. I'm forgetting to do that, and then I do. Oh, I don't know, which is a idea, no. Now, I think that one is the person Joe. Not that Maria said, not do so, but I mean, you give it and not get used to. If you said all of the week, was one of the celebration. Now, let me get it and I don't get my second. And then, by the next level, we talk about it. Hello, or a person. Now, I will try to tell you about it. And this says to look for what's the back. I don't know why I don't make it first, you know. Look at what's on the floor. And don't let that come on, you keep by the state. That's all. So, what's the hell down there? You know. Because the leadership at that time, what's on it? Now, let me tell you. And just because let me tell you, Catalan and look at the other talk, what's on it. Add what's on the teacher. I don't know if you thought, I don't think that's a year for me to know. Well, what to be doing that for a year, I mean, yes, in fact, if you say that is not possible, because of the criteria, when they got my job right there, who say, I hate it, you know, we don't have the ground for Gambia. To my father, it's not a crowd. Well, another great question. Yeah. Manate, one but every go by your Kata, Manate the Mexican people not Manate the country. Say, get up one to the other one. Go to the bar. Amma, you don't have to know the swap because up to now, anybody telling it. Because Wamba, that is take your bar. The road to get. I mean, somebody has said, let me be. Let me have put the cinema. We will go to the evening. I can't see that we could get the popular paper. The local that they see a car, a diamond. You will not talk about Oka. Yeah. The best shape of brown and the car to go to the city car. It seems to be a low issue. Now, what's that? It's not a problem. We'll try to pay you for the year. It's not about the crowd. Yes, we're not talking about the crowd. Great. You have to say that I'm not going to see out the 7 o'clock. It is a good stuff. It is good. I'm not going to be able to say that you're kind of see out the banana. In the year, I couldn't do like an answer. Well, having what to say. Stop sorry for being such a problem from the system of sorry. Because that if you do about because we couldn't have to say. What's the number of people that we just didn't care about? Well, you see, I look at them here to try, but what is how the Lydia? Abusiafo we ene eye yenua bema no no so ne nsem a
wodi etu edwa efa anamontu a woni eye benyok etu ye se wo kwa asori because of ni ye ne nyoma wo hu ye ntina amasese amanone a wo kwa na asori kokra no eye den ede emano na eno enkonkoda enchense wa bu nkrofo afa so ne ayi no upon awari abenyok wawari nyina akire no eye edunsifo ne wo mo ye omukom ne ayi nyina kyese wawari bi ede aka eho na enu ebiem nsoso no wo san soso ede enioma kyese fa abrante no de wo yin wo sumase no enu nsoso wo de eba abonten na se nipa wei wutie ne ho nsema na wote de ekoso na se wo nsoso still wo hye ne na se na wo beye wa adwen se wo bekọ ehonum ene no akwa dia na abusuafo eye wa wujejireje moma yikotie eye ne nsem bia wo kan editwa eto ebiem. Yes, when you suffer, we body dear. Nasa was why you suffer. Who not so your uncle? Who the son of the question? When you saw what I said, what you are for our wedgie. I can't hear on 1 hour, you're better when I guess how you I don't want to go for my own wedgie. I can't hear him. But some saw what I do be so at free concern. I want to say, one is our great. Now come to that. Yes, now what is Mamenko Kumasi? Now, many. But what is it? It's not a soft food by no Korea. Say, okay, then 1 second, I'll grab jet to more revolution. That's so much to so many baby. Some branch will go be more. I'm a bishop that they will go be the million will be near your Korean class. I was say, the baby a friend of Obama, opinion of your friends of Obama, and also Obama, as you want not ever so. But already Obama is abusia we ene de wasan eka edi etwa so na se edi kan na ye kasa no me mamo anasa moteye efa eya opinfo bi a wo mo epa ne yem eye akwankyere bi ede efa ehun na abusia se sofo panyi ana sofo a wo de wo like why wafa wo se we nyame nipa na wutimi ekun obi enimu no so abra nipa no enwuye enam eye enoma na se enam tumi a wo pese wunya enam crowd a wo pese wo twende ba wa sorry enam eye edin a wo pese wo gie na ne nyina ne fare by eye wo binim ena chese wo boa no ema ne di sa adwuma na chese ben yok no eye wo binim ena wo ko ne nchen ema sa akwankyere we nyina ekọ so na abusuam mama yinkotie se dia akwankyere no esifa ekọ ye nioma a wo mo kire wo mo ne hawa wo mo soso no wo mo go about the sacrifice no eso kade be so baka so fu be yo gwi ekọ dan ko do obi no if you are back, Manchester. yes when you say Obama kondo dan obi no oba be a friend say prophet Obama it Obama no na awoso and so be yes for say obu no no the yok not na so it new york kope okra tuntum na okra no so prewie a wo mani nsuo bi sansuo no o make sure say wo de bema obi a wo ye opemfo na onu nsuo ni wie a o make sure say de obehu bia no on tintige no sa bebebe na onyi akora a eda ye funu mu no edi moja no emra na ye fa ye direction a ye na ego dua na wo church ho Opinfo. I'm telling you wudu nkokwa ye freba bi abrem ekoko abrem benyo okra ye kotoye na ye asore won kokko amanfo wona na ye asore no ye koto okra tuntun ye gbagu ana benyo kuma ye ni okra no kosi efie ye wa asore na me kra se wenne egrofo bi tumo ekra fie se omo ko asore but omo san ko fie bi ebi no so omo ko pa ba omo nkra okos me ko ba aba san krofo nyina tu pie but obi ni ba bi omo wo jiro omo kwa omo ma bie na wo se na me ka so for join si bi ayira wo de me bia ma ba so na ba so ama ne yira kasa eti no ababa wo bi ba so ro na e ba sa etutu ano ufu ifa wo no wa de ba he mo te ba eti na ba he wo ba na kra ro fie wo so man kan kire obi a
ɔso ke transi twɛme yàrá bá ne tiẹ̀ kò ne mu twɛnyɛ ɛna asɔ ne nyinaa ɛkɔ na wiyɛ sɛ ɔkɔ sɛ adiifoɔ ne nsɔre a sɛ ɔyɛ ɔbaa ne bi apɛ na ɔpɛ wo a yɛyɛ asɔre wie wokɔ akɔhu na ɔse twɛn no ɛka ho sɛ ne ɔnya nnipa no nyinaa nya kɔ a ɔde ɔtena kaa no mu a ɛne straight to hotel ɔde wokɔ sɛ ɔmo de wokɔ yɛ akwankyerɛ so akɔ akɔku a yɛdi ma wokɔ a wotwɛn sɛ twɛn yɛbi yɛ bisabisa waseɛ a memfiri ha sɔre me bakora na nkra me maa no obi ani baabi a mewɔ ɔmo sɛ deɛ tena se twɛn me ebi a ɔde wokɔ bo so nso akɔ akɔku ɛde ayɛ akwankyerɛ eti ɛba saa owie biribiara ne nipa no nyina kɔ na ɔde tena kaa no mu a ka wo sɛ straight to ɔkɔmfoɔ no yɛkuku eti alaba no yɛ mmarima mmienu afiri Kumasi alaba ɛbae eti yɛpɔ asɔre ɔnsa aberanteɛ no kasa no ɔka asɛm sɛ na bɛnyɛ ɛyi so infinity eti saa oh yes no use infinity look at the X350 or Z3 ɛyɛ ɛno bi ana na ɔyi so a saa mmerɛ no bɛnyɛ ɛtu kaa no meyɛ mɛne no nenam kɔba mɛne no ne da sɔre yɛda mpa baako so ɛwɔ ɔga fie ɛwɔ nkɔkɔɔ ɔga fie yɛda mpa baako so wɔ da baako mu a wɔso no hyɛ mpa n'ase a wɔayi wɔn ankasa a mɛmɛ kasa gu so wɔyɛ obi a nenim kwa mɛne ne nanum ɛbɔ anan ɛkɔba nti ɔpemfoɔ deɛ na ɛsi yɛn ɔpemfoɔ no me deɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ mema yɛnkɔ na ɛkɔhwɛ adeɛ na kwadwoda deɛ obi nim akwankyerɛ ɔde maa no no akwankyerɛ ɔso ɔyɛ ne de yaa na wɔnyɛ lady no ɔtoto lady na lady no mfiri kurom hɔ ɔfiri nkɔkɔɔ hɔ na ɔba soso ankra wɔ biara na mesi sɛ nnɛ ɛsi sɛ yɛnkɔ na menkɔ kyerɛ baabi a bɛbaawa no yɔb ɛma saa deɛ no si yɛbɛtumi akɔkyerɛ wɔ abirim hɔ yaa really a wɔkɔyɛ bi mu wɔ abirim eti ababaawa no ɛne bɛyɔk ɛtena kaa mu na metena mu bi ɛne etu kaa no ɛne efa abirim kwan so saa na mmarima mmienu ɛbɛfiri alaba a aba ɔmo twɛn de akɔnta ɔmo yɛ killers eti no yɛduru hɔ pɛ na bɛyɔk ɛfa bɔtɔ ɛwɔ ne kaa no mu ɛna ɔso ɔbaa gye nanom ɛna gaa ne bi so no no yɛ wɔnim sɛ ne diifoɔ ama na akwankyerɛ gaa no no nsuo no yɛ na ɔda ne gyimigyimi by force wadane gyimigyimi woka sɛ tenase na watena ase da no wadane kyerɛ sɛ wɔnim ne ho bie wɔnim deɛ ɔyɛ eti yɛne gaa ne nante saa ma ɔmo kɔ ewura bi anim sei ɛna meme tena kaa no ɛna yɔkɔ no ne mmeranteɛ bi yɛ dua kɛseɛ ɛna ɔmo de lady ne gyina dua no anim sei na ɔmo de ahoma kyekyere ne so a ɛtare dua no ɛna ɔmo saa de bi kyekyere ne nan ɛtare dua no ɛna wɔn bɛn yɔkɔ no gyina hɔ sei na yɛwɔ 5-5 bowl na yɛ 5-5 bowl ɔsɛ ɔkɔ atanso kɔ ɔmo tontɔn ɛdi ehuo paa na wotumi bi 5-5 bowl kɛseɛ baako ɛna esi wɔ anim wɔ sei ɛna ɔmo de sekan yɛwɔ sika bɛfɛ ne bafo ɛhyɛ baham ɛsekan ketewa bi saa ɛna ɔmo de sekan no ayi gɛɛ no naked yɛyi gɛɛ no naked na pant kora sɛbi ebi nhyɛ no ɛna ɔmo de sekan ɛyi ɛka sɛ sekan ato ababaawa yam ɛna yɛyi ne ha ɛna yɛyi wɔ ha na dabɔre deɛ na mihunu sɛ yɛde sekan ɛto nipa yam a yɛyi sɛ ɛma mogya ɛba ɛmihunu sɛ yɛyi sɛ ɛma akoraa a wɔyɛ ɔbakoraa wɔda yɛ funu sɛ dabɔre deɛ na mihunu sɛ ebi apue a ɛbɛtɔ 5-5 pɛgya sɛ bɔ kɛseɛ no mu ɛne mogya tɛm that night nneɛma a wɔde ayɛ kɔma yɛsi wɔ wɔduro mu no ɛyɛ nneɛma bebree yɛsi nneɛma different yɛde fra yɛ yɛwie yɛde wɔ kra no ka ho na ɛno deɛ yɛtutufo ma ne kɔ deep ɛfɔm na ɛyɛ hemfa ɛyɛ asɔredan no anim saa asɔre na ɛwɔ he saa na asɔre no wɔ amanforo na yɛhyia wɔ saa mmerɛ na ɛyɛ sinima hɔ ba na ɔmo si hɔ bi a ɔmo de rɛnte ɛwɔ nkɔkɔɔ amanforo nkɔkɔɔ amanforo eti saa rɛnte mpere so na ɛde yɛ adwuma eti asɔre hɔ anim wɔ ano yɛ tu fam ɛna yɛde akwaraa no mu gya wotu fam wɔ anapa wia anadwo ɛyɛ anadwo 12 adwuma na ɔno so saa mmerɛ na ɛdevelop yɛ na hɔ ɛsu kakra paa eti yɛtu fam ano kɔɔ deep no sɛde bɛyɛ a sɛba no nyinaa bɛtumi akɔ amena no ɛne ɛne nyinaa si anyɛ sɛ mohwɛ gu dabi na ɛsi mu direct ɛne mogya no nyinaa eti nneɛma a yɛsi a yɛde agum nyinaa so kɔmu bi eti akasɛ yɛbɛto ɔkra no atom na ɛbɛba no saa ade sɛ maaweɛ no nyinaa bɛboa no wɔ
amana na no sense wo do kra ntum a aso kan no yare gudi so tam eye sa okra ni pie pe obetumi kura atetewa no wepira wo eti ye do kra no tum pe ye kan yare gudi so awo hono ma ana ba yo kuma ye dua bi e wo so asese obia e won ma wo se okwase mu franso gugu so mu yese oboa eye dua de keke na eye eboso ma ya kwaje ade ya hyase kodo da ne obi nu de sa ade no ma ba de okwa ma ne ye eti se ne so ko ba de ko so onimia awurade fa de bone nche no enti my bro quickly abusuafo me ye chese ensem no mpo de abom pusa nipa da sani ofra won se nyese wo ye common ayo wo so wo ye sofo nyame nipa etimi edi ewu sei enti woni wo bia wo twituo kwa akọ wo bi so kokoku no difference be ne wo woni wo bia chese abusia mi hu de menka na wei ote honum ensem wei ekoso still wo bi tifie wo bi ti abonten wo bi wo baabi onjindi se ensem a eye nkrofo eken eye nokre obi ti baabi wonjindi na oba pemfo empemfo a eyira enkwada a eyira chese omo ko hospital kokko wo a wo munyomo ba no ni nyina eye nyoma ekoso eye nyoma asofo binom eye na abusia se ye wo sankrofo we bi mu sei e wo man mu a enti wo man yi ekoso anase wo man no sign achi na se bibi ensi wo man mu a ebeye de mpo na yesufre ye mpa bompo atimi aduru nyankoponi because nipa ba akofo ebo ni mpo no edoso ben yokumpo die ni o hwede wo ye na wo bi foforo nso so de obeba be ya aka ho Ghana ha asofo dodo sen pan ye wo man mu enti so obi edi boni se ya da ben na nipa ba ko nso so be so de obetie ma frɛ awrade be gyen nyankopon ti be sore se wo baba beje o man Ghana yete hanom na chese yada ensusu ye nan egu abonten abusua mejidi ye pa se wo pensem no ebiema setie na de etwato okra ye de atudwa eye efa wo mo azan yo ma wo mo ye no ensore edem miracles a esisie no eno so mo mayin konkoti na ni nyina no na ye ma ye ni ada ho no ade no na kai sa video ye bo ha take a listen to Obini kasa e was a video no ene kwa ya mo de apemfo na ne ya mo do mo ye take a listen to it semi na no enti no sika ho be hunu de brother bibia na be sika countable sika no ho be washroom o simple ne bu se shaw ye so be dia mamre no so ye so de dia enkwala ni chomboja ye dia 3 months na fresh baby 2 weeks baby try never tell bra we do better ye papionfo semi na no enti no sika ho be hunu de brother bibia na be sika countable sika no ho be washroom o simple ne bu se shaw ye so be dia mamre no so ye so de dia enkwala ni chomboja ye dia 3 months na fresh baby 2 weeks baby try never tell bra we do better ye papionfo semi na no enti no sika ho be hunu de brother bibia na be sika countable sika no ho be washroom o simple ne bu se shaw ye so be dia mamre no so ye so de dia enkwala ni chomboja ye dia 3 months na fresh baby 2 weeks baby try never tell bra we do better we share pa self video how say a confirm as ma make it won dey moja some dey e common to mo mo kra it na ababa no omo yi akra no ani moja ni na gu 55 bone ansa na ye go tutu from won ne ma ye e ka ho ansa ye no kra tuntum no so e show ani ye ka me gu na e pro no na me mesen ba na eba obi a no mo tia so won kokwa wonya adom che ye da en kokwa so na ye no obi a no no won don e che won kokko krum wo obi a no because bele ni pari fi ba kwa hu sansi aya kwanche gu asase so it's no
yɛwɔ nkurɔfoɔ a dɔm bɛyɛ fake miracles yɛwɔ nkurɔfoɔ a dɔm bɛdidi ayɛmɔ bi mmea apakye ebinom yɛ bubuafoɔ anifrafoɔ na ebinom nso so yɛyɛ ne ɔmo sɛ wɔbrɛ a ɔpamboɔ ba a aburuku wɔ no miracle bi bɛsi yɛ ma yɛde bi ka ho asɛm yɛtumi de pad bi a pad akɛseɛ de yɛbɛtɔ mmienu na baako yɛde adeɛ red sudi ana bibi yɛ red agu na ɔbaa korɔ no ɛde adeɛ no abɔ ɛwɔ n'ase na wahyɛ ne jeans anaa ne ntoma ɛde agu so nti ɔbɛba asɔre no odiifoɔ abɛhyɛ no nkɔm sɛ ɔhunu sɛ emogya etu no ebi 2 years patentwa ɔka kyerɛ sɛ odiifoɔ ɛyɛ ampa efiri sɛ meti ayi menam a mekyɛ nipa de saa mebɔ pad a metu sɛ ayi ɛbɔm nyinaa sɛ emogya ebi no mi ani ebi na egu mi baagi mi ebi na egu mi baagi ma me nko ahome so abusuafo we ene eye ne nsɛm a wɔka ɛde atwa to na kyerɛ sɛ miracles a ɛkɔ so ɛwɔ nsɔre no ɛne sɛ de nipa ebotwi ɛkɔ nsɔre no ne nyinaa ɛyɛ na ɛnyɛ kwawo ɛyɛ ɛnneɔma a wɔn ɛyɛ edua no wɔ asɔre n'anim enti wɔkɔ asɔre bi a na wɔma w'ani ada hɔnom ɛnsɛm wei no ɛnyɛ ne dɛ ɛyɛ nipa sɛ ɔbɛba bɛtena ha ba bɛso pa ne yɔnko nipa o ɛwɔ mu sɛ obi bɛtumi agye paa obi betimi agi sika obi betimi enam ne yonko kwa wo koso nti obese wo beka bibi ede abre nipa no ase nanso so abusuafo eye ade a ekoso eye ade a dane da ekoso ewo omayi emu enti mo mamani na mo kwa asori bi na ba bi nipa gu ocho a enka hu nse nipa no ebia enkom sha na eye yo yenka se nyamensa eni wo bia so nyamensa ewo no so because so no ubo ni din a wo ma ni din no so no abetwe dom e de ama na so dom a wo twa ma no wo twe dom ye wono ne dom uhu nyame dom a uhu nyame dom na hu bonsam dom e wo so hu se we e bonsam dom enu ti na wo kwa asori bia e wo se ma wo hu mo nkasa nkyerɛ wo se ba bia wo kɔ no eye anase enye na abusua empanifo ene ahwefo atiefo ensem bi sei no we anka wo kan wie ye na aposifo ye wo mom ye investigation ne yi no CID fo muntu anamon na monkɔ ye nhwehwemu emfa ho na de emra ne ese no momfendi wo mo because enkrofo eti wo mamu edi abonefo sem enso wo mo eda so tete honom ye se o ye nyame nipa ne agya no obi kotwi tuo ekoti obi banche ekoti obi bode ekotu obi banche kotu obi bayire eno de etimi di no kokot ne ageli no enso obi eku nipa woda so te wo mamu woda so edidi emeni na busua eti na enso obi de bone ketu abi a wo ye yenti woda afiase a na yire ne ne ma ewo fia wo mo ebre enti ebraso se eye dwumadie bi a ye de ama wo ye panyi wo mamu no se ensem bi ba na eye department ena wo se wo ye sanhwehwemu na e wo se mo nso mo fomani ento fom na monye emfa emaye na wo mayi nyina eye yi a eye dia anye ye nso so a eye dia because enche ye nyina ye be free hono ye nchirima ena beba ba bebre e wo sa enoma hu asofo no edwuma bone a wo mu de na busua eye ben yok nensem ena yede agu apono so nyankasa bebre wa wo fie wa wo abonte ba bia wo bi enim se wo nso so wutie bi wo benye wo be wa adwentwe bi na se nsem bi ekoso e wo utimu mema ne nka utimu keke fa phone fa o tablet fa o laptop na ne type eba eye tuma GH your comment section ebiem nso chef mu abusuafo e wo all the social media platform na follow your Instagram page @tumagh_ na emrepam no ye beken kan ede amam desene ye besane hia.